na nsem a wade nam so de na kyese ensem no eha papa paye enu nti ewo se wen waso pa na utie de bekoso nti mame ma no akwaba be me na mo akwaba ya na mame na umpom yakopon na dum okay ya de nyame ase odi Akoma FM 87.9 kumasi ya wo free ne ba ye bacha me free oboase okay be me na me pacho wonso me hunu nua be me de o se fe no yaw apia kubi me pacho na wonso me pacho me de John Menu okay John so free ne ba ye me pacho me wo trade okay yera apia kubi ene yera John Menu ena sabre womo ewa ha senti womo free trade ene ba ye sabre de yenko na me hwe yera apia kubi ene Mr Menu wan na e de amane bo no ema ye okay be na any song go buy aboko man say ya abusunya Agyapade bi na akodi minua ba bi ho no ma de kwan a de abusunya ne fa so na no odin yo me pacho wa bo ne to fanti aka kiremu ube kiremu frekenken to krankran na fe ye hu ne de ye ya munua ba nko anje abusunya Agyapade aka so de tiene say me ofa na abusunya wo Agyapade bi koko na ayem panyimfo na that time stand ne ba yare no ye say o ton eno na ode ahwe ne ba no na ono anso wo koko ni bi odidi hu wi a ai onyine anase obewu a ode abusunya ye be ma no enu pemi wo fa no nyame anim no kwari odi boshe ne so awa bra no otiase a no onwu yempo ti no otiase na ne ba be ma na eti koko no nti mi wo fa ne wi no obewu no na ode pipa no so ma me bra panyini me ma me mo ne to so for fe na kwasi ade ti ono nso odi ayi ni ma pipa ne ma me bra ne se wu a me bra ne ni na de na on fa nhwe abusunya no because we sit down my na abusunya no kwala na a wo fie no nso no on fa bi mu a om na se ne be abusunya no na se botae a om aye no enkoye kwa etisa oye ni sa ti koye pipa no timi bibia kama that time na ya abusunya panyina nkasa na me wo fa na efre ne yansuo no ho no de bai no de be share ne sem to de ma me bra na me kase wo wuo no ti me bra no so yare kakra ti o yare na no so frɛ me wo fa asi me wo fa asi no beto onyini kyene me no frɛ no ka kyerɛ nti nyame ni ono so wo de Agyapade ni gya no sɛde ne wo fa ka kyerɛ no no saa na ono so o ka kyerɛ no because say ono so ni ho no ma ono so nhwe akyiri sɛ ne me wo fa no ka kyerɛ nse oni ho a wo nhwe abusunya no no di pipa no wo la oye e de ma me wo fa si se onye oni ho no ma won fa koko no nhwe abusunya enti ekoba nse me wo fa panyin ni wuye no na ne man ye se omo ye ni nyina ti omo ye no mkyere se eka bia ba eka na yesen am se 100 million na abusunya ni ntua na abusunya se ye nyina na eka bo mu ne aye ye nti e de na eka be kyiri ena me wo fa ba na sa te na pipa no wo me bra no nti me wo fa ba na ka se eni omo ma abusunya anti koko no nti ekoye kama me kana se me kopie court nti kopie court na yese pipa no so be di me wo fa si ho na me wo fa no baba ko ono e panyini na oba me wo fa si ho kaka se osere se de ni nua na ye no okasa kire na omua nti se ne be ye nti no pipa no hwe ni ye na ankwanko ye bibi ebe du tama ye hia no na eno so akọ ye bibi ebe de inse me bibi beba nti asem ne kopie court no na o se mi sister na mi ka se akọji obeji pipa na ono akọdi ni ho no no ono odi mi bra na mi ka se odi pipa ni ma we se ono owu a ka we ni na de no ono akwasi ade no ye frɛ na akwasi ade ti akwasi ade no ewu ye no na ye na o senka busuan ne kwagina na nka ye peja bia ni person mesi na person odi e bia akwasi ade na de na mi sister panyi ba akwa ye frɛ no bu aben adwom ho na no so mi sister na ono no toso mi ensa we ma me na toso mi no be wo fa si ma me na toso mi no na mi sister na toso mi ensa o peja wono no sa se wono ni na de ntie ma ebufuo ba busuan ne tem
no bi ase sa na penyin na aye de ani obi enkasa ho no mu gya na life no eno no di so nti tema asase no man so ba ye no ena mi sister no frɛ mi wo fa si ka kyerɛ nse se asɛm na kodi court me papa mi wo fa no ba ne sɛ o ma ye nti kokoo no ma asɛm na be di court nti o sere na so on fa pipa no man sɛ te court na court be bu se pipa no na obenya no di ama no eno kura nyame na me wo fa si nsu ni ho no otu kwan nti phone so mpu no frɛ no eno ne kan ya nti one ne kan no kan so ene on coffee osuma mi sister na esuma ne ba ena o ka kyerɛ me wo fa si sɛ on fa pipa ne bra na me wo fa si so frɛ ni sister the wife no fi ka kyerɛ ni sɛ 87.9 kumasi no o kyerɛ ni ba bi kura pipa no ɛwɔ no kokɔgye ena mo de kɔ court no mo kɔ kan asɛm ni nyina ena pipa no abusuansa kan kokoo no abusuansa kan kokoo na mfie du nwatwini mi sister du nan ye busa na kokoo ɔtie no ho akonta omuya yen asase ye da ho be 100 acres watwitwa ni nyina aton kokoo no so afi bia wante kura no be 40 to 50 bags de ɔte oni obi enya ho akonta bia ya twena konfi emefuo ka ho emefuo ka ho be kwa afi aborosan wode edan na maneba na ne ba ndidi ho ma 11 rooms no mi wo fa ne chema ne wo fa se fu ni nyina che so obi ade o mi ma me wo tent obi ade o ne ode edan na maneba na ne ba no didi ho ne ba ne ye friend kwa chiri mo te be kwai ne ma me no so de ye fia pia ono so oboyi boase ye de na ko be kwai ja se hene ho akoka asem ni nyina ema omo ma na 10 second Akoma FM 87.9 no me senka 2nd December afeben last year ya ekoka no ja se hene ho be kwai ema omo ma se 10 fo no ko me wakohwe na 13 fo no omo aba abebua asem no ena omo se chentua abusua na keka nsa se akotua chentua no misita na fa ne de mra o de chiaja ne ba ne se onya ahoboa ekọ ja se hene wo be kwai no ya moto mo nsa frɛ no na mo sister se wo peti anti ya be lorry fan wo de aba ya kan asɛm ni nyina ahemfofo na di asɛm ni nyina wie na mo se ye ahemfofo ne se ye mo lorry fan TNT no na mo nkonkohwɛ ejapade no na nka mo mra me bua nte ayi no te asɛm no ena busuan ye de ko mo my time ye de ko up to date se bia fe na sister no we ready dia ntumi hu ena hemfo ne se ba bia de be ko bia no mbaba be di dance amaye enti yenso ye hwa ye kokoto no sika o moje ye ni bi abusuan ni bi no so wo mo abusuan enti ye de abeda mo se kwan wa mo be fa so mo be wo ye na busuan nsa ka ye japade ye no enti ye de abase ye de ba betum okay me da se papa na yewo yewra menu so ebeka ne die because ono na yewra kwasi ade ede ne tena ne naso bra na ono kra no yabusua pani no wode yewra menu ene tena ne naso ya na chesese woni ho a ono na hwa kire nti no se japade ya ye ka ho asam ne will anasensa manse no wono ho ena na ewo nti obekire mu kwani ye fa so a wo mo tafre na adwene ho na otumi eje will no edi free ne nsam a ene wo mo enua ba etumi age abusua ejapade nyina da akenten so na wose won kire ne nsam ma obia enya ne chefa nti beba ne so na mom ne hye ne so ema me se ene domenu 87.9 kumasi me pa cho yenua be ma pia kubi wakane de ade na anim efa sa asem we ho yo Maa Akos me da wase de woni mo fa won se me wo fa ne akwasi ade ana me wo ho na mete me wo kumase ana ofre me se me momodra mra na me koye na me so wo fa obusa mama nya na me so wo fa kwa ofre me no na me se mba beti asem kro ana o se me na akwasi ba no na busua wo kokoo ana me na akwasi ba no na ne ba yare ana na kwasi ba na de to abusuafo na nim se ono aye kokoo ni bi na abusua kokoo na ho no o ton ade ahwe ne ba yare ye eti no
ono so dia no obeye well ade amabusua ene edan e obekwai eti no oye well wi a orbe mabusua to wo wi a abusua mfa ne kokoo no ana me wafa kwasi ade ode ma no eti me kwai no ka kire me say sa krata na wode ma me no abusua kokoo na na kwasi ba no efa ya na wode ne di asha na no menye ho krata ento one bekwa adan ana asase eti ono akwasi ade ni wi a menyi na de na me hwe japade ni nyina so ana me da na ase na ne yere wo ho eti me da na ase na me de krata ne ba eti me de ba ya no ana ye na ye wo wu ye na ye no ayi me na kwasi ba no ye na ye no na ne ba ene ti ni kokoo no me na kwasi ba no ti ase na ne ba ne ti ni kokoo no eti ne ma ne besre se omo ye omo papa yie abusuan ne fama wom ene esi dabi ye no ombe ya bom no omo se dabi omo sre sidia papa no esiti ani ti no de ye mfama wom na ya nso abusuan ye kwa gina ne ye da ye ne ma wom eti bua ye twa ma wom no ese omo ka so be ye no first na ye 83 million samre no old currency 83 million eti abusuan no pene ye no omo ye no no omo se scandal so omo ameka nkire abusuan no eti ye nu ye buka no ana omo kire se sika no omo de ye no anso eti omo kope sika ni bi ka ho de ye niama ana ya nso ye wi ana ati dabi mo so mamu abusuan eza mo de tu ye ni ma ansa na bibia akoso na mo tade mo pa kope sika na mo ye ni ye ewie ya mo se kaba e ka se na ba omo boka na chete e ka na ba no fridge mu ka kura na ka ene adakaka e mato no nyina omo sa de mai busua ana busua fi shi ase ye nyintum na papa ewu na wato adaka ene ka se ye ditum ana se mo chiri fi ni nyina ye nyintum ko hwe na o se case ka nyina ma ji nti ye nyintum ana ne ba no wodi abebio ono so na ati kokko no o se ye nyintum di ana kokko no ono so mfa mabusua eti wo ya se mfa mabusua no ana woman na me wafa kwasi adan su wuye onu su wuye no na jese okase mini na ade no ye no memenda ne kwasi adan wiye ya abusu apanyi ka se omunyi di obedi na ade no obeja kwasi adan ade no ewa na me ma me panyi no di bu ya ben ana me ma me otoso me no me ma me panso di akuya de ana di otoso me yansa ne afiapia ewa na me ma me panyi no bu ya ben ni peja afiapia ne nsa e obedwom se woni ade ana busu apanyi bu fu se obi ati mun ko gina na mun ko yi obi obedi ade a won ko awayi ne bedwom se woni ade ne bi kura kwasi ade kura no wodi na kire ja na ma ni bi ni ma na o matimi a kirem eti ba sa na je busu afo ni bu ofu se ene o mun na won ko gina ba bi ya nti wayi na wie di a wa na open wayi ni nti no enya de o be ko gina ana won odi akwasi ade eti nam odi na ade no me na kwasi ba no kokko ne ba no so enye mu no me na eta me take sa over no ana me ma me ne yesa sa ade wadi akwasi ade dia me fa krata no ema no na kokko no se wa akwasi ba no ba no wa enye mu a ada se me ma me afia pia so de be kwa hemfie akwa sama no ana so de be kwa court na etimi fa krata no ma no ana me so me de krata no me kire osuma ne baba ma se omra ma je krata na me so me tu kwan ana me kire ne se onko me yire ho na me kire me yire se krata ne sha yima no etimi ni yi krata no me yire yima no me ni se ma me afia pia ne ba panyine no me ye well no samasi no me ni se sa krata ne de me ma me no ntime yama ne na ma nso bia ba me ta na chi me ta na chi edu ba bi me fra me ma me no kura ai ne papa nyin ko ku akire mu a onfa obefa so ati ya yegu so ana me fra ba bia case ni ba kwa sanka me medi akire bi no me fra na oti yegu so me fra na oti yegu so wanka ta mo kro ana me fra me ma me akua de na me se ma me krata me de ma won ba bia o mo de na mo me fra mo kra wo mo se yegu so enti se jamenya de na ma me se so from no mo em fra se bi abra odi ejai so odi ade ama wom ye nyina busua ba akon na me ja krata no ma woni ba bi o mbe ko bi afiri o mo mfre me enti emu onomo no ana me yare ti me yare ya no na me ka kire me ma me se me yare pa enti no nya de a metimi asa me fra mo na wo mo mfa kora metimi o mo ka sa me mra metimi ni a kire biem ana ma me se na me nyai
Etikrata na di no ni koko wa ti koko sa 15 years ni krata ni ko di no 15 years ni wa ti wa mu jase mo ni koko no ma ya busua no wa ti ni 15 years ni ya wa me na ni sia edan abrosan wa fro asia no mu 11 bedrooms me ma me no adi ama han wa ne ba kwa ku ya kire mu 15 years ni efie ni yesen efie no mu 11 ba kwai I call to down ho blog dan na say blog dan 11 rooms okay awadi ama han sa 15 years wana de ama han afia pia ne ba kwa ku ya kire mu na wa ku ya kire mu no menua no afia pia ne ba panyini ana ya wasase koko ayi efia sase 100 plot ewo Franson kwanta ekure na mu afia pia ton ni nyina 100 plot ni nyina busua ni bia sa ase ana wasa ko tu galamse ewo koko nim wa ton sase na magalamse fo atu ba bi galamse ani ya sa wo mefuo wasa nu mefuo no 15 years ni wanya nkonta ma wo bia ye kuromo nyina pitusu ye fidue nyina bubugu ho efie ne amienu ba ko de ni nyina bubu ba ko nso abubu amana ka damien sape anu akosi ba ko nefa ade abata ho ani ehwe mo ne yesi dabi ajapade ni nyina bedi ho wonzo nya na wodi ade eti no ya no ya nkonta o ne frɛ na wose me yare me doctor say me hu no eti wa mu ya ani ade ne ko na na jase hene wo be kwai kwa sama no ani ye nyina ye tanta dwom ne ye nyina ye kasa o mbusa so betimi ne busa na kasa o se ya kasa wie ama 2nd December last year 2024 ana mo yesa sadia yam fa senti ade mra no mo kohwe afuo na afuo no Franson kwanta du nkwa so na yam kohwe be kwa dan no asante be kwa na yam koye kurom amansia central ye fro pitisu aho ne ye kurom wo ye fie no wo no mo kohwe sa ayina ya de ato no se dan na bubu no se ye no kore se nya no kore 11 rooms so na ya ni 15 11 rooms ndi wo be kwa na apetosu di no apetosu di ndi ya ni ya fie ya tim abusu fie yanka se sika no kra no koko sika no yenya bia yetumi de kwakosiesie abusu sa no na won fa bi nkoho ofa abusu fie no ejwirigu sa ana wadi sika na tokai etisi down to top plot amane ma eni owo wesko eti watu galamse wo efia asase nkwa wa 200 plot awo Franson kwanta ubietu no mo fra Franson kwanta kuronim eti no wa die busua na bro ye kwasa ma no ana wase wonya sika no emane emachina enti bia ye pe bia ye mfa asem no nko ana ahefofo no jase hene ne mpanyifo se bia de be ko bia no wo mo be di akire ama ye yantu ya ho odene ntime nko ntokwa wukofuo no mo pe ohun wa wasiye wo be kume na mi ade watum wajini kakra nti ni asafo no wasi wa mi ade watum o mabiem enti no yantu yesuro ana ya se saade ya de be dam momo aye na yansan kan ya japade nyina enti ya ba ya boko nyame onhya wo papa me da se wabie bi asem na ni so ade akire yen ti me ba wo so na enche meba na ja ma betoto wano na ne ye nti ase no watumi akire ye mu ma me nua ba 87.9 kumasi benya 70 years okay wa baba ko wa ba 70 years on de aye member we no wala wan suroma wunyini nche suroma okay na me pacho wo fa no a wodi nkan efri mu no akwasi ba no okay wonya fiesi ansa na wo free mu wonya wahani mienu 102 me pacho wo free mu no efiesi ni yes inde me refi ma hwe krata na da ho okay 30 years bedu wo free mu 30 years bedu Akoma FM 87.9 okay 50 plus okay all right into ono na ya busua pani pacha ona na hwe kokoo ne so ne bibia pacha okay nana ya abomodi anefa wo mu nyina ma me na asem ya ye kan wo bi owo a wo momre obi owo a wo ba enipa timi di amia e wo wiase wo te ho a na wadowu nua wo to ho a na wabuwu nua wo to ho a na wabompa ye wo te ho a jese emema wo so emema wo machi so emema wo ho so wo ne me emfa me say sima na wo bobo na Akoma FM na wo bobo san se ya na 87.9 nipa mu a
na wo pe nipa mu a obi o ho a woni obi na tie obi o ho a woni ne security man ne wo fie obi o ho a woni in the house help e na wo fie na so ne kraman ni bulldog wa wo madim huhu no aduane a wode be ma kraman na die no won fa ma ne house help ni da on fa ma gate man ni da wode be ma bulldog wadi wo bulldog che nipa dako oba yare oba da ho ina ope obi ama na so mu na wadwo so ye be hwe se bulldog ebetumi aso mu am akwadwo so ana se eye wo house help no na wo security man no wona na abefre no oni obi ti wo ye hiani ono no ya ngo ni hiani ye wo ni sikani ye wo no na golden spoon na hye na no onim ahokere ohunu bi da wo onim ohia ohunu bi da enu ti so oni hiani ti a omu no obuni bulldog ye bedware bulldog yi ye nunu ni trimu ni ye spray ne ho ye twitwi bulldog se ya ye ni bi ade ama no na ne house up anasa ne gate man aduane a wo bedie mpo eho ode mame bedru baby enu wusika no wontumi mfre sika no se Akoma FM 87.9 kumasi ye nipa na abefre wonom bu nipa bro ho ase sade etie bia na wo benim kire mu asam na reho ene maame bi frɛ me free Nigeria esu wo fo yiso me pa cho pampers no we mun kukuru mreme maame bi frɛ me frɛ bijan wo su wo fo su akosu Mary wasem ni nti wo so no kra yare o ono yare but wo hu wodie no wo hu se yade bi chen yade bi to wo frɛ me nyina wo su adawro ma wo yonko da no woda ye ka bi aye atie ma ye eduru ba bi e wose ye boa bi Akoma FM 87.9 kumasi Mary aje wa pictures tre wo a wo be koto wo be saluti wo be su na wonim se bene bi bedru Mary what's ehami o ehami ya na yene ya ye adwuma we de me se wo soro amwa yen ya be dane akọrensafo na ho te sei mama me pa cho urade adom ene mo paibo nti wo ho ne ye paibo nti wo ho wo de wo ho na enso nye na hungunu mu a pa cho da bi papa Akoma FM 87.9 kumasi ya de nyame ase Mary ma na no ya ne doctor kasai wanim kura na me frɛ doctor meboa me pa cho na so esi yanko titi edurumra ne nyina ne habai Mary chirechirem kakra kwa ye fa so wo yade wo yade yi ba ye se wo kɔ wo ye se ye wo operation se e ba ye se de esi ye wo se de esi wo na yan ye Philippine ne ma ba wo na ate ne kase chire ye mu yo ma ye nsu frɛ ya Akoma FM 87.9 kumasi edika me chawo ne Akoma wotie FM 87.9 kumasi chawo mo so etie odi ya chia no me brain nti odi ya mfanto eti me yare no baaye no okwasem ni na efri me yafunu na yafunu no mo no na enya asem ketewa me kunu obobra bo bia so obekon yare na mame ampa yafunu na de obo ho modern ye koye me operation eyi yare no ti yare ni free ho no me nan no so de na e ho dada na enye me yakese ayen kakra sanse me wale no na me ne di kan fa afro 87.9 kumasi afro no na me kwa wo so sunyan ye me operation na operation ni mu no kwasem ni na iro ho na so radio nkume yankwa ena abrante egusu akonkai abọ me ho kasa ko si se yankopon ye madom ya abrante wukunu enti emra ebasa me operation 40 days na me te pains o me nanu ti ya de kwa show operation me kwa check up me ko bi aye Akoma ya me ko bi aye be kan bi an 87.9 kumasi yesi enya operation na ti na me de na mo kakra afa die mfan se last year me nan afia me kakra
me na menie na wonnie mitimi ya mi bibia ni ho asase so me mitimi nye ebi ne sign sabe plaster kra na mabobi say ya plaster down plaster down me ni boy bi so tie mi obom so ye friend no bo ye koje dan 3 rooms me na me ba plaster no na no so twen so na the beat yetio sa 87.9 na me ho de pa ti se ya se ba fa ya concrete adwuma wa obetimi cement bag no woni e be fa o mitimi pagya de soa enti na akwa se o ma fa me se me ne o ma nenam ti o mo to dan na ebi o ha na me choko blog ni bi che se mete ho na me ho keka me nti adwuma bi a me pese me ye bi enti emo a na ye se me fa da yare e ma me so di kan ya ne ba bi ko na me di ko diri asumra ho na me fa da kodo kokofu kakra ti me ne na jan kakra sa me na me ko na me ba ini ana me ye do so ye 8 so ja wo mo de o mo nya ware ti ni atete ya ware ase 87.9 ne me papa ya me ye bia ja anye ye no so man pon go de ne koi ti me de na me nsusumpo se be wie mi sei enti me ankasa e ko je mfufu na me kuta blantain na me de do empo me papa be si ni dan 3 rooms me na me twa bricks nie de se dan nyina ena me papa nya baby no so di ni treto yenso nya baby kakra di yenya wo ho no Akoma afele dru baby no acha se die ma ya mbobbo me ya hwie nye me kru so adwuma a waye no ukọ hwe so aburu musian ya bia hafo okoje 10 million ya de 10 million si wo ho nti afeni dru ha koje 1000 na de 1000 si me pa cho we de wo won backup enti asumra fo mu tie de omonim ho no situation sa asema me kan eye no kore enti ye be dru ho no sanya sa ebe dru ho na afeni bedu na se ne adwuma na woye no adwuma bia na obedi so baba fie nyina enti kakra obenya wantimi ankotua ne nyina ne nipa na san de apem no ese mi kura bromosia saa ba men wa bele mabusia so apomi se mi e ba ifo nti ya apomi ama ba men te ba ya mobo ti mi satiefo mo me mobo na mo amina nya sadia edru ba bi kura me se manu maduro san se de mi komu no eso me ba kwala ketua what 10 years wa ja school akwala net me ho sabe me ko authority wo te majun so akwala ketua yi o ti se me kuru ba kwa kodi pa obeba wan konso a enye ye ti me sratie fo mu hu me mobo na mo wa me na ya na ye wo ni pedua no se me ni pedua no me nan ina no edi kan me na benkum ahụ nyina bom pimpunya ya de mekọta ugoso mekro de mekọta ugoso 2 weeks ni yi me nti na cha say no de afa menim de baaye me fia da kropa emfa me kwa sumra doctor me nan eno se ma me so goso ina ye bia anye ye ahe na me kwa dua ya nkwanta ya se ho ne hwe nkasem makọ twitwa ya strain na yeti anetie afedie sen na ya na otinka wo me nan no e ka wo me te se de de kase no etwi enam no anim no se me nan ti ama me nan ni fa no se e da hokwa bibia nkurem nti usom kakra na wo je mu no afasi wo bokope na chese makoma kra ya ate nti ama se mi hu de me ho madame fansa me benkum so ama me san so agene ada ya Akoma FM da bi mentane so oda fa ko no obi anu ne ho na bia wagene a onu ntumi nya hwe age se ba bi o ba kroko ye ba ye no age se onu abetene so oda ye no aso oda ye o ma ya o ntumi na ne ne ho je se wo ba na wa beso ni na no waso ni mu na wa ye ne boko na wa dan no za na watimi ada nti ene ye ba ya mana ba na
yewia yebema evangelist yedi animu na afa yede no akoma doctor ne akase wonsum one enipa enu ti se de tie bia no yebeboa Akoma FM 87.9 kumasi ebi eguso emame se de yede yekukuru no yeka yesi yama ne so a oteka mu a na yeyi no a yesesa no yenkase yeyi no enipadua no se wote akonya mu a untumi mpagya nipadua no nya akonya no enu ti se wo hwe video ya wo hwe na se wo de wo hwe baabi akonya no sie no a wo ya na wo de ni sie akonya no so ma won se ya na ode ne se prepare ne ba no ne ba no ne ba be ma no ka no asem 10 years no wonu nenim se di o si shift o maame no nan no won na atena ne ho kura no wagya Akoma FM 87.9 kumasi ebeye ne ya batem wo a wonnim no wan hwa de wo beye no wo bese akwakofa problem foforo na wo de aba nti wo ya na wo de ne si akonyam ni amane so ene akonya ni nyina nke yebetumi akurakura ne se ya na bia na for studio ba enye possible nti age so de ne si akonya mu an apagya eno ene akonya ni nyina wadampa so a age se wo pagya ne be shiti no anase empa ne nyina enti de ye ka ne se ohia emu se ye kase obi wo ya omu a ewiase afa na nyom omu wo ya omu no ye ka na che se omu ye nunu Akoma FM 87.9 kumasi kakra wo bi enso say ye 20 cities say ye 50 cities say ye 100 cities 200,000 cities 2,000 said ye tie bia no wo de beba na ye tumi e de aboa ye maame na da bia me ka me se wo de ba na wo de message no e ka ho a ya kenkai message na ma ya menu me de 20 cities ya bo kwaku poku me so me de 100 cities ya ba George na nto me so me de na say wo de message no e ba what's that message no ya kenkai the amount it was 0533487726 0533 Akoma FM 87.9 kumasi 487726 to what the back na ya body no amount it was 0530 507-849 0530 507-849 0530 507-849 ya mami obre wo de ba na wo de message no eba na ya kan e de amount na ya bowudin no na ewiase eya enra na me ka kire wo me say won se nyame ma wo fa ya wo mu nyame ma wo fa yade bi mu ena wasa wo yare said ye be ya se wo hu se wo yonko bi Akoma FM 87.9 kumasi wo said ye yare ne ne ya wo sitie ye hwe maami se enei enam ye so ama ne ho ato no na wo TV ho ana radio hu no wotie na wo te se obi de ne yade kro no e bia ba TV so a wa famu da onimpen no enu nti de wo bia no obekwa akoyi bia boa nyame ma akom de wo sebe ya se wote so obi kasa en wayi wa frim ya se aduane abuso enti wo nu se ekom di wo bia emre bi ekom na ekom de me na miniska pa hey dabi ene mame ma asomese aduane ni nyame ma wo fa situation bi mu no wayi wo afrimu na wayi wo 87.9 kumasi ni pakro na yawo na watumi e de aboa no e kane na ye homeless na wo de dan krofo e dan ano store ano hwentontom ni yawo ekowu mu ene nyame ama waboronsan wasi beedu nyame unso obi ye homeless ya e wose ohunu se kane na na meni bie no entontom a we me hwa wa e de me na me de dan krofo mantwa enu nti manya bia edan yi amesie minim sede ne yawo sitie ma me mu omu bi se eye 1000 kra no npa kro no ma me 500 a ma menye no wonem because wo de da basabasa na wo ye homeless a eya nyame wo kwani of Akoma FM 87.9 kumasi chire wodo show your love kasagu sika no so ka che nyame se wanye bi kra ma wo no yade bi ti se die lala brana ebehwe wo ba yade ema pani na wadane abofra nenka wo bi a oba besi a oba gengen oba kokodurufo oba nani ha adwuma se yanom ya wo mote wo mo etoso na ye pesika oba wo no ankasa eye na adwuma no wadididie di bi hwe na busua akua beje adwan tran so kakra mame okay enne yade ama no academ ya oye no ho bibia enye yie emu eya enu nti wo de bomode a
na efa wonso wodi ebra 0530 0530507849 0530 507849 0530507849 me say 100 cities no insha 200 cities no insha 300 cities no insha 400 cities no insha 500 cities no insha what the obenya 1000 cities kra fabra 2000 cities na wodi aba yemfamwa no yenhwe ne yade na se wonya ahoden a mame ene papa wo kra no enigye bi beba wo mu se wo ka ho bi nti ena bibisa etumi aye possible wo ka ho bi nti ena bibisa etumi aye possible na ye beba ye behwe ye mame nkane ni mfoni oba papa peja mu kakra e mame ni mfoni ya de mfoni no e beto so ne nkane ene ni nei ya de mfoni no e beto so pastor me pa cho mu bra enkane ni mfoni sedie ne wositie ene ni nei sedie ositie ɛkyɛ maame ama awerɛhoɔ asi studio bi hɔ koraa kyɛ sɛ wohwɛ onipa sɛbi nya na mama ho sɛ deɛ ɛwɔ sɛ maame ɔpɔ no yɛareɛ koraa no wohwɛ n'anim a wotumi sɛ ɛden a pictures wei ɛnyɛ mama ɛsaa because ahoɔfɛ ne animonyam ne ade koraa no ebi wɔ hɔ enti ɛnyɛ yareɛ paa na aba bɛto no kwan ama nneɛma ayɛ basaa sɛdeɛ ayɛ a ɛna sɛ wotumi sɛ yareɛ ya na edu brese a na sɛ yɛn a yɛtie ahwɛfoɔ ne ade yɛkyerɛ yɛ dɔ because deɛ maame wanka bi anhyɛm ɔn sɛ ade bi wa wo anticipate na ɛba o wotumi sɛ mia na mi sɛ yɛden a edu saa bere but ade a wani nada na mpofiri ma na aba bɛto kwan mu saa no deɛ ya na ɛho asɛm ka no ayerɛ ho nti sɛ wotie a this is the right time and sometimes edu baby a esa won so ultimate boa because no one knows ochena won so the eba beto the eba beba oso the on the yare but oh the ya and that is the reason why ehun hia bebre pa say edu baby a won so betumi abawuram na wo mu bia obetumi di aboa ama ye dey solve situation ye dey solve for say bia enne na ye ono bia ochena na ye wa na sade nka ye won so anka bepese be ya ama no saa na si obi anso ba na won so aso yi mu ne yaboa nipa no ye hwe sade kane no ositie ma nyame de animonyam mama no hwe kane sade na ye mami na we ya na wukra mic na wo to dwuma na wo ya dwumtuni wa sorry ana ato saa time na me ware ye no na me wo ye na me da radias na wo da radias enti makacho sa wo de ba WhatsApp message no wo de WhatsApp wo de message ne ba making kind the amount ma me the way yabo na ma kind the amount na enu ye 0533487726 0533487726 na odi afa 0530507849 0530507849 na papa me body ya wana wode message aba no me bobi ya no we hira won mu ama me na ye ma me ni foni ene da so no na nyare ye no na o hwep tebia na owom ene na de ato no we hu sa wi ase we no enye fe Joseph Ani Ventures Joseph Erade won hira pa Simon Song ose wono so asend message so de bia ba nyame hira pa Johnson Kuma nyame hira Johnson Nicholas Kwame Okata Nico nyame hira pa okay Anton Cynthia nyame hira Andrews Mafo nyame hira pa Sanso ena Joseph Aferi Esan nyame hira Afia Nkroma nyame hira Francis Mensah nyame hira Amida Moro nyame hira Elizabeth Bedru nyame hira Christiana Ya Labi nyame hira Sanso ena Millicent Enyen nyame hira Mary Eche nyame hira Ayuba Beidu nyame hira Said Apiadu Abdul Rahman nyame hira
sanso ena Beatrice Owusuwa Ampofo na misha pa ena Sakina Abdul Gafaru Sakina so nya misha papa erade onya mwadom na mwanton so hwete semu na ade ebeba wo so obesu se de maame esu no emerade ema mama hwe se obi etie ya ho ade ba ko mpese me ka hye ni nkran pa na se wadoye ebetime yi wa mane e de afiro so simple wadoye ebetime yi wa mane afiro so e se de ye kan o te wo no o chena emu asem no wo nim ena man enye nwa kran so se o chena obesia nsɔhwɛ ɛkyɛn saa de ye mane ehyiaye nti bia na enne wo te yenka e wo Akoma FM no onua TV so na waye biribi ma Awurade na ma no so e de agyewe firi amane bi mu o de agyewe firi hawo bi mu o de agyewe firi kodende bi a etwa ho hia aka just some few hours bi na ababeto na do akwakoto nso hwemu nti se wuti ya wo hwe bibia maame no ogina na hwe na ensesa ye kese na abamu wo hwe bibia no ogina pa gina so dem to dwom hwe abasa pa da no enne ni o manyina sesa enne yesesa no yempegya no yesesa no do akonam ye na ba next na what wish I mean it tells you that and you might be done at any time and you might be at any time is a utie ya mananya wareho na unu say we are say we ankasa the world is not fair and it's not going to be fair we na fa picture ba akronto so fa picture ba akronto so now there etiefo enhwe hawa mami no what say obi ka chen say in fact ko odi fo bi kwa hye nkom say ebia enu ayi obe konso hwe bi ate say man ko baka so odi fo kwa o hye nkom because said o sigina we ba ma bi no che say o yare fo no gina we there is nothing I che say na nim no but enne aye kasa se sie mami woto am ye sure say obi fro baka che say me yare fo ntimi nante ni dia sesa abe me yare fo enti o tie ye pese wani ba ho so ye pese wani ba ho so na wote ho ase say omu ya wode bo am ye de agina face amane yi mu no na onya nan no gina so no nante a wa wotie ye no e wade de beje ho so afira amane mu bia wo amane bia wo haw bia wo kodenda bia wo so battle wonim sade ye ho ade akwakodu bat wo de a obeye no obi benya 1000 obi benya 2000 obi benya 1 cedi obi benya 5 cedis obi amfa no de mra na ye mfa moa na ye ntumi amoa ye nua bai na wie ye enye nhyira na nhyira no so bi atre aka mo amutie ye nyina efise ye mo ne animu di sa adwuman na ye nkwa ye beje no ye mo ne animu eka bom ne ye de agye nkwa na are hunti ana ama ye nyina ya bo eyi a ye tetetete asa asem na are ho to the stand say mama obi wo wa what say ebi abusuo mete saa efie te saa ebi kra wankasa kra no bibi si ma wonya adwene bi se baby amekeka kwedi enyenom ne ade but wedi ne de eye show prekope eye prekope na aba beto na all of a sudden enye se crutches kra de kuta na se ena waka se bia ojeja wedi ne nan nya adwuma kra enye adwuma kra and I mean sa news we wo be kan se ana atoda enti uche ya just know say onso wo asede wo asudie obi na abande because say fidele obi because say mama na me wani na me hwe mo sede moti wo ya o na me hwe mo kra mo obi kra be ye e ba ma me so me bua ne bi but man ka bi anhim da say mani be ko off ama me so ma ba betena ha na it said wa wo tie mi ya e bia wo hwe de ye keka na hwe de ye koso na ma wadwen mu da so chena bi won so won san na won na na say oni padua ba bi e be gina ho mo aba Maa Akos ehwo so abeka say Maa Akos na bedwafo mesere mo de mo ame there has never been a thought like that but I am trying to tell you say e betimi asi na sebe ye Awurade betwitwa age wonti maye maame die enka Akoma na bua ne bi mama afori aye boni adoya aye nyina say Awurade yi kire me ehunu de eye wo ya bra mo mu a kemfa ni agro because empire dey be wo aye bo enyoma aka ni nyina ya Bible akenkan enyom to tade mani na ye ba mama